atnase na me wo fa ase na ne so masa ase mu nyina ba Bible na kase situ jare ba me na no so ai ba no nwie me am wo fa ase ono na de sanse wono be gina man hia ka kire se onimme na onimme dia no na na Jafra no oni no he ye ko fa na na wura na ye ko fa na na wura na wo so so e o de no akọbọ se bi dua bi nti se so omo ahu wo mfonso na se bi wo ba wo nkotodwe mu a eno de ansa na bibia be na na Jafra ba gi obi ato na je se ya ba ye wura asante ma wura ho e de wo mo adesrede abetu nanim ni asante ma wura be ka no eno na Jafra de otie ye kaka ya na manfo gintu ene court na hyemu kina sɛ ampa asantima yo man asantima kasa na wakasa ɛna asantima so kasa wo mra mu ene sa na asi ɛda sambafo nyina ase ɛda asantima nyina ase sɛbe emra ye ba court yi ye ti sɛ policefo akɔsam papa a ɔmo kɔbɔkoro no ho ban ye bɛka sɛ obi anya ne obi aye sesi aya hye ɔmo sɛ ɔmo mfa na nankrata emra yi yɛmfa na nankrata na emra ye gazette na na wie a ne aka no ye bɛfa mra kwan so ɛde asi ano kwan. Adeshima maida munyina sesebre ne do nyina munya adaje na modo hweye enne so so yeda foforo a wotwede ampo nyankopon ede amaye eno nti yatena se a yede nananom nsam de babesommo na nsam no de yetwa gu paa no yede ekoso ewo sampa nananom atena nkonya asase so sampa nsam de da ne da ya na yede ba na nanu medika ne bi ba ye na ye futu na mede masa modua efa de ekoso no ho no esanse sempanyi ka cho se gya bibi mu a ne wo senti a empanyi ka no na sabie so sabie nya dodo wentimi amoa wo nnura no nsende wo so de so beboa wa no bisa se edi nti na ama ne wo so de se oboa wo na sabie so sabie nya do ensan ansana ne freni ebefa bibi so wo to aba na o why na adwen so beto bibi aba wo ne wo de ne nan ye den isiso ade ye chiwade nso so de ye chiwade me kan kwa kosise me kan kwa kosise eye sampa ho nsensem ne so de ya chenye nasem ebe mfie edu ensie munie a sebie so sebie nyado ensem ne konkon ho no ma wo Bono Regional House of Chiefs na na motabri nsem de nsem ne ba Asanteman Council ma Asanteman Euro Santa Hene hwe kan ye esiesie ma asomdwe ba ye no a wo share eye adehye se wo munkonko ye de hyebrante opeso odi nanimu edu sampa man ni mu nya de embra eno no yi eye Samba Jafla ene nkonya din no oya appeal court judge ena sebie so sebie nya da busua no eyi no ensam ne koso ni ninaro na ye nua be ma Farouk na enanim sem sebie so sebie nya to menhia no obabi na ne maame so ebabi na no na sebi omuyi Samba Jafla no omudin ko si apatemu na nkonya sofo omu wo sampanyi nara ebedi enimu suaye ede ekire usuai ko suai kire ne man ewo sampa ayede hu mfonyine enyina ede besomo ena afensu ne nkonya sofo ene natena nkonya nyina so suaye ede kire wo hene fofure owie ye no ene ye bepeda ewo Santa Hene ho no obi suai de kire wo Santa Hene enu na kire no efa na wo ho edi ntwo no ehun nsem ye pii social media na sebie so sebie nya do da wo mototo wo nsem de man na bere so se wo se ye ko gazette eye Nana Samba Jafla no ena sebie so sebie nya do ma Hene an oye president edema Bono Regional House of Chiefs eso de yanka sebi enka abrante sa modua obe gazette no ena Mampon Hene ene berema kumawu eso de se da bi do munnimu no enye onane abrante no a sebi do ma Hene ede na ba no enti omopene so me gazette no a enye yie ene hu nsem ye pi na ennam se Nana Samba Jafla oyemre nimu ni na da won wonimu mre enti no wode asam ne kodan court se court nhwe na won council no na yintimi gazette no be part of Bono Regional House of Chiefs asam ne court no edu se court bi ede na no beto so mana be yemra no abehye eye Bono Regional House of Chiefs no ana samodua ede krata court asam no nso so ene je ho bi ede so court hwe ne court bu asam no a ono so be ha ne pa omodi kan de court one
and no transfer for the court different court and a court na share say or more that was last month 13th and no more frasam no or more frasam no more the share say and ne court ebehwe no abu asem no na se be gazette Samba Jafla and also say samudua enu na chiri no ena nanadoma hene ene Bono National House of Chiefs ekọ Bono Regional House of Chiefs ekọ atenase no ena ne kasem no wo chiri mu se de kani papa dia woni nipa sign nipa abo na yi ewura Samba Jafla efiri ho a ohun ne so nipa papa da esan say ye ka Nana Samba Jafla wo ye nipa wo kura kumapa wo nimde na wakasa wo ye ne dia prekope wo ye ne dofo wo ne nanante wo ne na ye nadamfo wo ne na bofri mpre e wo free 1985 eno ne Samba Jafla e bo sin adamfo wo ne ne tena enkran enti se ye ka adamfo dia nkoyi ni papa na enso so no se de ne nsem no wo chiri mu no na kamia ye se nipa no a eye sampafo yi no omoyi ni papa e de ne ma eye sampa mai eno nti na me ka se senkasa modue nya wotra nka ahenie we sampa ahenie na ba ye fe o nka obeka ho bi ama no aye fe ama no aye akono eno echi na nanse mu mpanyefo ye nsemtwerefo nhia mode to dwa se sa modue ne na machiri ehunahuna mrwa ne nkokro omo eye sampa se wa medi na chi no obetu no asi foforo na de ka amamre ne amane mu no se wusai kire wo man no a asase ne wo man ne nimu tumi nimu ena afen so nkonya sofo nso esoi a kire enti ye ka wo man hene amane ne amamre mu no Samba Jafla ene ye man hene ena se mo de asem ne court nso court ahye se omo hye president of Bono Regional House of Chiefs and Bono Regional House of Chiefs 21 days a omo fanje Nana Samba Jafla a otoso miedu entum sasempa hene ne engasete no wo meka ho na de court akana no momi enkotie emfiri eye personal assistant edema eye Nana Samba Jafla Abu Mahama ehonom embra ne enkotie nsem no ne se de court sika no nyina momi enkotie mra beda yetiefo ase send ye mama so ti ye no ene ye ba court for final judgment na nyame ya adom send ye be ya obeti ase yie no emre ye di Nana Samba Jafla esi akonwa so no traditional council no prepare ne CD forms e di ba Bono Regional House of Chiefs say omum forward mra national na yen gazette nana Bono Regional House of Chiefs ka so omum fa ma pade yentimi mfa ma twofo nkoho so omum kokon nana wo ye mranim ni ti nana e di ba court through mandemon say yen hyewom no omum fa nana nkrata ne nko nyame ya adom ene judgment na ba ema judge no ahye the Bono Regional House of Chiefs say omumfa Nana nkrata no emra National House of Chiefs na yemfa Nana din enka hemfudin ho na waman omo up to 21 days so mo comply to this judgment enti ebedo obi biara si yeda asanteman yewra otikoko so His Royal Majesty otumfo se tutu yeda na si eda asanteman ahemfo ase enne ma ya mana yefe se ne mutime ba ye beta mu nua Nana Samba Jafla echi no yeda mase enti edo obi biara si timamofo mo sampa mo nkoso na ye mo asundwe ne ho ban emma obi nye dede emma obi nye bibia ense bibiara ye namra kwan so na mra kwan nso na ya ba ama enne yanya judgment a share the Bono Regional House of Chiefs say yemfa Nana Samba Jafla nkrata emra national na yen gazette Nana Samba Jafla yeda mase yakche bibi se enne omuso mu di omunsi wabra samodua a wonso ayene so sign be ya ohene sampa monkom kwa ne ate sa mi ama ne yakche se sekai ne aturo nyane na mo koyi de na mo kwa bra ne ba bifo ne yakche bi suru awo yeda mase ne ye kan yene na se de bia Nana Samba Jafla de chia no pa no wo frame ne odi kan bisa ne se sampa enion baba na ekoso wasundwe wo sampa ene ade a esombo ma Nana Samba Jafla emra ye ba court yi ye ti se police fo akosan papa a omokobokro no ho ban ye beka se obi anya ne obi aye sesi aya hye omo se omfa Nana nkrata emra yi yemfa Nana nkrata ne emra ye gazette na wie a ne aka no ye befa mra kwan so e de asi ano kwan enti ene obi tia wo na so kra
ebeya na na esra se gina ho nipa no kwa na wayi afiri ho because ade na ye de no mo ma ye mmoa obi e ma ne nse no nti ebeda obi biara ase Debi emra ye beba court yi na efre na manfo e ka kire won se ne ye beko bia no no jubilation ade biara ye beko bia no ye nka ya komanto ye yemu ne ye nya bibi biara enti obi biara ne ho obeya ade bia ebedi bayi eyi bia ba ma obi akoye ne ye ensem fata nti ye beda masipa ye frame Abu Mahama me na me ye sampa manhene ne kasamafo fa ene enije shem. And it's been over the last 20 years that we've been battling that for that matter there must be legitimacy. Shebi Edmonyam Shebi ni akukudro and now be utimi ebe transfer back on so. And then I'm saying and then bibia banawe and then your court now can say in some way kwa kan na asantima kan na no and then court no at this time position and to let some waja flenes and pamai hene. Enti na ka kire bon man Shebi ye be bo mo achi dom na nyina be ka bon regional house of chief na shebi nkoso ye di abomafa yemba she be titimu yemba she we believe in the development of people and to let somebody have demonstrate time and again that this is his stance and for that matter we want the people to believe in us no one believe in our sentiment cause within the bon cause and for that matter na omume boy chidom a na fie no kredi a ye nya na e ka no ene ye ka cha manfo champagne sentiment ka obi antimi entwi na no ho no ye ka kan ya na manfo gintum ene court na hyemuki na se ampa asantima your mind asantima kasa na wakasa ena asantima so kasa omramu ene sa na asi e da samba fo nyina ase e da asantima nyina ase sabe ama sabra na asemi enya emra na wie na otiwa na ho se yem show ana ase na utisi bia e chi ana bi na sabe amanfo kwa ho ehia mu amanfo kwa yawdi mu but of course bibia na emu bi gina de dani da nyina na ye koso so mu nkran se e den a to let some jafla be din kunim e say enye easy say ana enye ahogro so obeba opimso ene na opimso aka wasema ma na afi obia adane no onane no ye di kan ba ye ba committee na e ba e no some obiafo e de beto opimso enim sampa committee no was corrupt committee ni jiskadi no na omunyi committee ni ndi opimso enhwe no monka onka na omasema opimso tie mu okamasem udifo we are so mpene na na bun champion of course you know obi ani bun champion masem udu hini samba for asase na ye tisu na ye asase sanso na sabi o doma nkwa ye asase obi ani mpre what do I say this obi ani mpre a koso na bu man na so emu ye man se na ebe ya ye nya betimi aka bu na amanfo ye die sabi enya da yakoma so na akoso saadwen na sabi to lesa maja flavor enti emu bi de enye nwanwa ba na aya nwanwa ye daga na fo asese abanisa orma mayenfa kwanya Kamal Hassan anye aya for this Kamal Hassan amefur ye kan che dimin fo nyina bi me ka transfer court ko to lesa maja flavor ole law ka afoko ole be sanwa masaye ni modo ka na sanwa ka femfo tiate to lesa maja flavor law I live sanwa masale. That is the position of the law. So we want to tell our people within the Zongo community that this is the authority that has been given to Tolesa Majafla. And so I will be Masache Olaf Alete Alelo. Ne Alelo Oko Arabia I am okay. Fete. So I accept I have for this. All later. Court ka foko to Tolesa Majafla. Relation some Masai later to the fete. Yo, we dem say yebeda mase se ne yi nyina yini na otwemi ensemi ye ba court e fa na na jafla ne gazette no ho ndi court di shene se information na omum enfa ruling ento fom ndi bobo mu anu nia judge no kan ne say wa hwehwe afanu nu krata Regional House of Chiefs, National House of Chiefs. Ne Nana Jafla de. Ni nyina ne se Nana nkrata nyina ye pepe. Na ha no se acha omonye enti court no hye se nafua aduonu baako enu no efri ne na omode ho nkrata nyina akoma Regional House of Chiefs na omonso asubmit aba
national enti ni nyina ne se ne asem no a de beto court anim efa regional house of chiefs and national house of chiefs ntem ne omaka bibia tutu yi nti yebeda manse yebeda asantman ase so ne kura kura mamusa we asa no asantman because e be o me ba na samodua hye emre bia mahinfu wo yada so se omawu kusi ni January bia so no so se mo me tire tira obeti tesco pa kire mu atwa e dey na no so asi yo nana said that no ba ho ubisa me kan say ontimi nye hwe na ye mema akura no nka ye mfisi no nka ma no ne be save nti obebo sa dawuru onsi hoda ontimi bu hoda ontimi ma hoso say obetima nam ye ahobo apa na ye be pa na cho sanse ma nimpie na no ma onka bibio da nti nana ne wabisa no obe share the time no ontimi nsi hobio nti se dia odno aba bia mfremade bodo horo betu ye nyina hu no le se Nana Jafla odna ye ohina esese yes gazette no na ohwe na fanaman ana sampaman nti yebeda mpemfo ase titiro bo nsentwefo mama ye nsenu kwa akiri na yebeda otumfo ase afi judge ne lawyers are almost transem so wode obi ase so mo dia botre na ene ye wom kina omo dia betuja onse ya da wase bebre asaba di bibia na ya di Nana Jafla on de we munani nimti bibia na ole na mra kwanso efi tete nyina sa nkrofo yi basa se mo ana bibia ode baje Nana Jafla penso nko eye mia me wofa ofisu no otoso mienu bra na otie konwa so odno na yiwura obo no manhene na nti yetetu na opaja asampa manhene konwa sa nkrofo ya nye do a wo mre ye me wofa no ene ano ene onya abotare ne wo motena ya enne we nyina no wo moto ada ho ena Nana Jafla bae so wo mo amasa so bae so nti wo mo de ni wo mo firi tete na se de ehu kura na e asem da ho dada tete asema da ho dada nti ka twa meeting machile mo no ti se yan hwe 21 days ago to the ama one regional of chiefs ene penifo wo se amon fa data ni man gazette na nana wasum ni so wasum asem na wo mo a wo ne mo etwe da agri no ko fa no oh se de nipa de sebi o de asem kokotwa word ni for na odi dem na se wudi for kankan ne ekonwasem so de kokot na yedi na eto so a ne so ya wo mo susu kura mpo de na de kura wo mo de akantam ye wura ntam kese se ne ye wura beka amana to bia wo mo jetun ebe to wo yesu nti na man ne wo mo ye basa masampa se bi sampa din asenka sampa o pe ba bi asundwe wo pa ne sampa krofo we wo mo ne ye nti ne ya masampa din asai nti nana de wa ye batampa onyiyi se wo mo atena se na me wo fa ase na ne so masa ase mo nyina ba bible na kase situ jare ba me na no so ai ba no onwie me wo fa ase onu na de sanse wono begina manhia ka kire se onimme na onimme dia no Nana Jafla no oni no he e ko fa na wura na ye ko fa na wura na wo so so e o de no akọ bosse bi dua bi nti se so omo ahu wo mfonso na se bi wo ba wo nkotodwe mu a eno de ansa na bibia be Nana Jafla ba gi obi ato na je se ya ba ye wura asante ma wura ho e de wo mo ade srede abetu nanim ni asante ma wura be ka no eno na Nana Jafla de otie na nim tie bu asabi ye bu asante ma wura na sabi wo mo ye kodure na wo mo asore na wo mo abasa ya ye bone ye bepa ye ntimi nsom ene ye nsom opim se wo mo ankasa ye be ba asante ma wura na nim ne yedi nkotodwe be ba ne asante ma wura be ka no na Nana Jafla de one ne mpanyimfo ye tie ye nim se ade bia ye ba koto aya na ase ye be free akọ no na ntimi ho ase bidibisi na asi ewo mochi ene mo koi
Money wo machi se bibi se betimasi anase asudwe na Oh, I know the near working Sabi, a who be painting. Then a map was the one. Or did the background way in any other time. Yening one should buy no more. Sunny or more here. Until and Sana as we have a basson. If you know, Anna is a manager for one time, be able to attack radish. They're not paying for here, which we have no radio. Na 7.4 as many cases is here for regional commander. Matter say, or no could do some sana ye as a bit ordinary dom, the man before Sebi, or Mother Papa, if said here, will be entering your bassa was here. You see, any one should buy into. Until you're not there, Sebi, new warm until be another die. Just only one more than ye Jimmy. Now, yeah, young Cassa, yes, say, yeah, not say, no bar. Why now we didn't so hina? Until I said, Biano, Basia, or no, a mansion, I said, Bia, what do Yansa now buffer? Now, can say who didn't or no, or yeah, no, a chin also why you be at one Casa baby enough for which you know. No, no, couldn't put Nipa, we didn't so no who will be a none for so very about until what down on my yatu actually. I said, going for actually, there was some part. This young man, no, I say. I am somebody in Chaka Seva Mayura, Santa Henry. Yamimana, who they no man in Quada. That the attorney say a dear somewhere church, a watch and pimini fee, and the Edico Yura. Now, Sebi, the Miss Ghana might say, Santini the 2 Mucrano. Munjay say, or go be here, and now shin your mum, Nessica just soon die, Nessa would day. To me, Moby, Namco Phobi were children no more yam pinium, sadly, yes, Ramu, and Magana Coso. Yes, slow more. I in some and your politics of some. I in some a 2 years. Yes, Ramu. Say, you were to me, Moby, say, or no, the mecano, no more fun suma Santimaya. Yes, said Nkofubi, do more chile, yam penny yam penno, yes, Rome. A bit silk crumb breso, yam pennies are. Pay, or ye. Penina odimu ewo Ghana and so nam say onimu mranti omochi nyina wo say on dem mra na beka na asema no eni say de ye say omo say omo asema omo beka ye bia no omo asema omo beka ye bia no enjira so ni ho enti onko no mo gazette no enti esre tumi do mo kura tumi nyina say omo so ye ade na mana ye boko ne esre mo say omo ko sampa no emom nko ye gidigidi ho emom nko ye gidigidi ho ade ne mra ne ri adwuma emra nso awie se mra wie a bibia awie na onya abotre no ntena se no onye sampa yie no mfa mesu santene die wo ka no ata sabra na asemi wo court na mu dia kwani aba na wo ne wakwa na su se asere be kwesen ade otumfo akasa na minim se court bia ni waso se ewura na de tie ni se yewura ontumi nkase court ase wo member eye mra emra no tumi ni na ye adwuma papa ye di court achi ye ba akwa no mu buye ye ba nye ne ye ba court several times ye ba no mu buye hwese ofisa mpa no oba na wo ye ndrose mu so obabu obi na se papa nso di tumi hye ne nsa e no se ene me so won kro wa santima mu a ye beta ko man kanya papa ka bi kro ye di nkunim wie no ka asamfofo wa akire but we ye di nkunim ma fi bi enu we di tunnel wo sheba kokro untimenti ka tunnel de wo di ba ye bia amfa enti esran kofo ni omo nim adesem ni ye ka asem no omo dane no ye ka asem no omo dane ye sremu eno enfa asudwe ba ye nyina no mo jegina mu wo so wo bobo me amesumebo but ye mpede sa ye wura kasa no akasa enti esremu mu fa ni die ma die ni die se no ni ye njai me mpere wo tie kura so mpere na ye ti kuma so e aduma ni pano do se ne ba aduma ni pano do se kura na opam no aduma a obenya kwaya dware enso ye mpede sa ye mpese be ye wonte ye di mra na ye adwuma nti esre enkofo a mempere no omunnim ase ahinsem ase unnim amamra obusade a kyerɛw enti edanyame se ende bibia wie pɛ ya obi hu anti bibia nsi enti de aseda kase manyame nanom nsɛm no yɛtase yɛka ne de wonimo ɛna sɛdeɛ bebi ɛda no wamfa nto a efirito ade a ɛyɛ akyiwade wɔ bi krom no ɛyɛ akyiwade nso wɔ bi krom ɛkwan yɛfa so si hene no ɛyɛ baako pɛ yɛkyea no a ɛnyɛ yie de asase ne dɔm nimu no wɔn nimu no ɛno nti ɛna na sɛbi so sɛbi nya do na metwe Farouk adwene se nneɛma pii so ɛsan sɛ obi a ɔbɛn wo do ɔdɔ wo no
ɛna sɛ bisa wo yɛ ade a wɔtea wo kyerɛ wo sɛ ɛkwan a wonam so no nya ne kwan no wo fa ne sɛ ɛbɛboa wo de ɔmo di wɔkye ɔmo yɛ yodium no ɔmo ne edu die den a ɔbɛtwe wɔn ho apɛ baabi atena yɛ den asere wo yɛ abrante a sɛ bia fɛ ne wasisu a wo bɔbra obi opɛ Facebook obi a wɔpɛ likes ɛpa ade no de bia do obɛyɛ bi obɛka atwo sɛ de akyire yɛ na ɛnna ɛbɛboa wo na nso sɛ wo ka ho bia sɛ de ɛwɔ santahene ka sɛ ma ho kwan ne yɛsɛ hene wie a ɔmo nwene wo ho no nka hene fɛfɛɛfɛ yɛ bɛba sampa nka wo ka ho bio na nso wo hu sɛ de wasi ayɛ wo ho ɛne wo hu sɛ de wasi asɛ wo ho fa asomdwe wo ho ɔmayɛ wo ho yɛde ɔdɔ ɛne nka bɔ mu ɛne yɛde kyekyere wɔtoto wo ho yi a woka ne monyam ho wosɛ wo ho a yɛto asawra de wantumi amoa wo nra no sɛ nnɛ wɔde ntoma bɔ ne yam asɔde ɛka sɛ wɔbɛboa wo a na obisa wo ho sɛ ɛdeɛ na asie na de ntra asante ɛne dɔm akɔkɔn no na sampa nka ho sampa ko kokon yɛde bo asante no ɛho tan ne guso da hɔ bɛpem ne entwam ɛpa yɛsi ne nnora no ɛne yɛsane mu onye yie ɛsan sɛ yɛwɔ senti ne ɛne kwan yɛfa so sipɔ nti yɛnsipɔ ntrapo nti amomehwɛ ne yie medin ɛde maame fo sɛ otwa dɛ mpo nyankopɔn yɛ adoma yɛbɛhyia makram